coronavirus and COVID-19 ɛyɛ ɔhaw a ɛyɛ ewiase nyinara ɛhaw na baabi a wowɔ biara no wɔ sɛ wotumi ehu nea ukuro na wotimu no ahyehyɛ ɛne nea ɛwɔ sɛ wo nso so wo ɛyɛ sɛdeɛ bɛyɛ yareɛ yɛn nyinaa ɛbɛtumi ɛsi ano ɛkwan na ɔman Italy ɛyɛ ɔman a yareɛ wɔ sɛ ɛhyɛ aseɛ no ɛne ɔman no ɛndi ne yie kora but Italyfoɔ ɛbɔ ɔmo ho ɔden ɛde nneɛma ɛtoto kwan mu ma yareɛ no ɛbrɛ ase na August akyi no yɛdi summer no holidays no ɛwieɛ no kakra yareɛ no ɛsan so ɛma ne ho ɛso bio ɛno nti aban ne sɛ daabi ɛwɔ sɛ ɔsa de nhyehyɛeɛ foforɔ ɛde ɛto hɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi asa ɛdi yareɛ so bio na nsa mma ɛwɔ ne mmienu ɛsoɔ na nhyehyɛeɛ no ɛnyɛ nnipa nyinaa na ɛte aseɛ anaasɛ onye nipa nyinaa na ɛte Italy kasa no ɛno nti obi wɔ hɔnom a deɛ ɛkɔ so nyinaa no wɔnhyɛ da ɛnte aseɛ anaasɛ deɛ ɔkɔte yɛ korampo nso no wɔntumi ankyerɛ aseɛ ama ne nua ante ɛnɛ no president no arankasa mɛma no akasa na ma translate ɛwɔ twi mu ama wo na deɛ di kan ne sɛ 24th October no wɔyɛ press conference na wɔkyerɛ ɔman no nhyehyɛeɛ foforɔ a wɔayɛ ato hɔnom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bosome baako mu no 24th October ekosi 24th November no nhyehyɛeɛ a ɛwɔ sɛ ɔman no edi so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yareɛ wɔ sɛ ntumi ɛnsa ɛma ne ho so biem mmerɛ ɛtɔ so mmienu na ne nhyehyɛeɛ no mɛbɔ na ma translate ɛwɔ twi ama no wate aseɛ sɛdeɛ president no esi ɛkasaeɛ asana president bɛkasa no sɛ wei ɛne mmerɛ a ɛdi kan a wɔhwɛ me video anaasɛ wɔhu me channel yi a mɛsrɛ wara sɛ wobɛ subscribe sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nea ɛkɔ so wɔ Italy asɛ no biara no mɛtumi akyerɛkyerɛ aseɛ ɛwɔ twi kasa mu ɛde ama na sɛ video wei sɛ nso wɔne gye ho a ɛneɛ na wamia like no na waka biribi afa ho ama me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mehu deɛ wopɛ sɛ wohu na matumi aboa wo ɛwɔ hɔ no ɛno nti yɛnkɔtie deɛ president Conte ɛkaeɛ. Buongiorno. Gli ultimi dati epidemiologici che abbiamo da venerdì analizzato anche con l'ausilio degli esperti del Comitato Tecnico Scientifico non ci possono lasciare indifferenti. Numbers a etwato a ɛfa yareɛ wɔ ese ho ɛbɛka wɔ nsa 23rd October ɛyɛ Friday a etwa mu no ɔne wɔn a wɔwɔ nimdeɛ ɛwɔ hwehwɛmu ɛtena ase ɛhwɛ numbers no ɛnya deɛ a wɔbɛtumi abu wɔn ani agu so. L'analisi della curva epidemiologica segnala una rapida crescita con la conseguenza che un po' in tutti i territori della nostra penisola la diffusione del contagio e anche lo stress che ne consegue sul sistema sanitario nazionale hanno ormai raggiunto livelli preoccupanti. Na numbers no kwa na ɛkɔsoro na dewia esi ɛkɔsoro esi ɛfa no ɛyade a ɛyɛ ahadwene. L'indice RT, che come sapete segnala il numero medio di infezioni che vengono trasmessi da ogni malato, ha raggiunto la soglia critica di 1,5. L'elevato numero di persone positive al Covid ieri ha sfiorato la misura di 20.000 persone. Ade a yɛfrɛ no RT ɛno ɛna ɔmode ɛhwehwɛ na ɔmode hu nipa a dane da nyinaa ɔmunya saa yareɛ wɔ ese bi na ɔmofa nipa a ɛwɔ Italy ha sɛ no mu nyinaa na emu 1.5 RT ni ɛkyerɛ wɔn sɛ emu 1.5 ana da biara ɔmo enya bi na numbers ɛbɛka wɔn nsa no last number na ɔmo hu yɛ no ɔmo yɛ hu sɛ numbers no ɛyɛ do 20,000 every day biara nipa 20,000 ana enya sa yareɛ COVID-19 bi. Questo rende anche sempre più difficoltose le medesime operazioni di tracciamento. Il governo si è dato un obiettivo chiaro: vogliamo tenere sotto controllo la curva epidemiologica. Solo in questo modo, infatti, riusciremo a gestire la pandemia senza rimanerne sopraffatti. Nipa dodoɔ yi ama ɛkwan a yɛfa so ɛde kyɛke
sɛ obi ɛyare no ɛno no ɛho ɛyɛ asɛm because nipa no ɛyɛ adɔso na aban no ɛde botaeɛ bi ɛsi n'ani so na botaeɛ ne sɛ ɔbɛhwɛ ama yɛtumi control saa yareɛ wei sei no botaeɛ wei sei nko na ɛntumi ɛma yareɛ no mmom ɛmɛdi kuro no ɛso. Gestire la pandemia significa permettere al nostro sistema sanitario di offrire una risposta efficiente, garantire cure, ricoveri adeguati a tutti i cittadini. Significa anche scongiurare un secondo lockdown generalizzato, come quello che è accaduto e avvenuto in primavera. Il Paese non può più permetterselo. Na ɔmo control yareɛ wei sɛ ɛkyerɛ sɛ ɔmo hwɛ ahunu sɛ obi biara ebetumi anya ayaresa na sɛ obi biara ebetumi anya ayarehwɛ papa na ɔmo control yareɛ no ɛkyerɛ sɛ ɔmo nhwɛ ɛma ekuro no ɛnsan so ɛnkɔ lockdown ɛmmerɛ ɛtɔ so mmienu so ekuro no ɛntumi ɛma ho kwan ɛma saa deɛ no ɛnsa ɛnto wɔn biem. E significa anche tutelare la salute, ma al contempo preservare l'economia. Dobbiamo evitare, infatti, di ritrovarci nella condizione di dover scegliere tra l'una o l'altra. Dobbiamo fare il possibile per proteggere insieme la salute e l'economia. Na ɔmo ɛhwɛ ɔmo apɔmuden mu nso no na ɔmo san so ɛhwɛ wɔn sikasɛm so ɔmo mpɛ sɛ ɔmo abɛduru bea bi a ɛwɔ sɛ ɔmo choose emu ɛbaako ɛno nti no aban no ɛɛbɔ mmɔden sɛ ɔmo bɛtumi ahwɛ wɔn apɔmuden no ho na saa mmerɛ naa nso no ɔmo asan so ahwɛ wɔn sikasɛm so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔba sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo choose sɛ ɔmo bɛhwɛ ɔmo sikasɛm so anaasɛ ɔmo bɛhwɛ ɔmo apɔmuden so na mmom ɔmo bɛtumi ɛkora ne mmienu nyinara. Di qui la necessità di introdurre misure più restrittive rispetto a quelle sin qui applicate. Le nuove misure entreranno in vigore questa sera a mezzanotte e rimarranno in vigore sino al 24 novembre. Ɛno nti no ɛho hia sɛ aban no ɛde nhyehyɛeɛ egu akwan mu na nhyehyɛeɛ a ɔde bɛgu akwan mu no ɛbɛhyɛ aseɛ 26 October ɛkɔ akɔsi 24 November ɛyɛ bosome baako ntɛm. Ve le riassumo. Bar, gelaterie, pasticcerie, ristoranti chiuderanno alle ore 18, tutti i giorni compresi i festivi. Dopo le 18 però potranno continuare a operare per le consegne a domicilio e per l'asporto. Bar, ice cream shops, any restaurant, baabi a yɛtɔn aduane ne drinks biara no ɛwɔ sɛ 6 o'clock anwummerɛ na ɔmo apɔn na sɛ ɔmo bɛtumi ayɛ adwuma after 6 na agye sɛ obi ɛbɛtɔ ɛde akɔ anaasɛ ɔmo mom ɛde aduane no ɛkɔ akɔma obi ɛwɔ efie. Ai tavoli dei ristoranti potranno sedere al massimo 4 persone, salvo che si tratti di nuclei familiari più numerosi. È vietato consumare cibo, bevande nelle piazze, nelle strade pubbliche dopo le ore 18. Na sɛ wokɔ restaurant nso a nipa 9 ɛna ɛbɛtumi atena table baako ho na mo bɛtumi atena table baako ho ama na borɔ 9 na agye sɛ mo nyinaa mo yɛ abusuafoɔ a mo dɔɔ ɛso ana mo nyinaa bɛtumi atena table baako ho but mo nyɛ abusuafoɔ deɛ a ɛna na ɛwɔ sɛ mo yɛ 9 ana ɛwɔ sɛ mo tena table no ho. Ɛbɔ 6 o'clock a aban no ɛma wo ho kwan ɛma wo ndidi ɛwɔ abɔnten ɔma wo ho kwan ɛma wo ntɔ aduane ɛmfa nkura ɛmfa nam kwan ho ndidi anaasɛ wonkɔgyina baabi a ɛyɛ public ndidi sɛ 6 o'clock ɛnya bɔ sɛ kim a wontimi ɛnyɛ saa deɛ wei sɛ. Chiudono palestre, piscine, centri benessere e centri termali. Chiudono anche sale gioco, sale bingo, sale da ballo, parchi di divertimento e ovviamente continuano a rimanere chiuse anche le discoteche. Chiudono anche teatri, cinema, sale da concerto. È una decisione questa che è risultata particolarmente difficile tra le altre. Il mondo della cultura, infatti, è in forte sofferenza ormai da mesi. Bia broni ɛka sɛ gym anaasɛ baabi a yɛkɔ tenetene yɛapɔ ɛne baabi a broni ɛka sɛ beauty centers baabi a wokɔ no akɔyɛ ohunam ani yie no
ɛnya deɛ a ɔmo ebetimi ebie baabi biara a nipa ɛkɔ gye n'ani bea bi te sɛ disco bea bi te sɛ clubs ɛne baabi biara a nipa ahyia mu ɛde agye wɔn ani no ɛno nso so no ɔmo atum theatres cinemas concert halls ne nyinara no yɛtum aban ne sɛ saa bea wei sɛ no ɔmo taking decision wei sɛ na yɛade a ɛyɛ ɔmo den pan ɛfiri sɛ theatres ne cinemas no ɔmo ara nkasa no ɔmo haw krampo dada ansa na saa yɛade wei sɛ ɛba ɛno nti no ɔmo nim paa sɛ ɛyɛade a ɛbɛsan so aha ɔmo ɛyie but ɔmo ntumi ɛnyɛ ho hwɛ ɛno nti theatre cinemas concert halls ne nyinara no ɔmo atum. Restano aperti invece i musei. Non sono consentiti più i festeggiamenti conseguenti connessi a cerimonie civili e religiose. Ricorderete che per adesso c'era il limite di 30 persone. Convegni, congressi, altri eventi potranno svolgersi solo con modalità a distanza. Tutte le fiere di qualsiasi tipo, anche internazionali, sono sospese. Museums nkwa na ɔmo abie baabi a wokɔ ɛkɔhwɛ tete nneɛma ɛkɔsua adeɛ no ɛhɔ deɛ ɔmo abie ɔmo astɔpo ceremony biara ceremony ne yɛ awareɛ edi ntuo ɛyie bibi biara no aban ne sɛ ɔmo ntumi ɛma ɛho ɛkwan ebiem first no nanka enipa aduasa anaasɛ 30 ana na ɔmo betumi aboa wɔn mo ayɛ saa adeɛ no basese deɛ ɛnya deɛ a ɔmo bɛma ɛho ɛkwan ebiem sɛ asɔre ɛpɛ sɛ ɔmo yɛ conventions anaasɛ ekuo bi pɛ sɛ ɔmo yɛ congress biara na ɛwɔ sɛ ɔmo bɔ ɔmo ho mmɔden na ɔmo yɛ no from distance ɛba kyerɛ sɛ ɔmo yɛ no ɛwɔ computer so anaasɛ ɔmo yɛ no ɛwɔ phone so mmerɛ a obiara ɛwɔ ne fie anaasɛ ɔmo atete wɔn ntɛm dwumadie biara a obi ebeyi ne nneɛma ɛde akyerɛ na ɔmo atɔn no saa nneɛma ne nyinara no sɛ ɛyɛ kurom ha anaasɛ ɔmo firi abɔnten na ɔmo ba bɛyɛ no ɛne nyinara no ɛnya deɛ a aban no ɛbɛma ɛho ɛkwan ebiem. Sono sospesi anche tutte le competizioni dello sport, tranne quelle professionistiche a livello nazionale e per quanto riguarda l'attività sportiva di base continuerà solo quella degli sport non da contatto e comunque al di fuori di palestre. Aban no a suspend sports nyinara agye sɛ deɛ ɛyɛ ekuro ne nyinaa ɛdia anaasɛ ɔmo a ɔmo ɛde sports ɛyɛ ɔmo ara nkasa adwuma no ɔmo nkwa na ɔmo betumi akɔ so ayɛ sports nanso sports biara ɛnyɛ sɛ ɛyɛ professional anaasɛ ɛnyɛ national ne deɛ ɛnya deɛ a ɔmo ɛbɛma ɛho kwan ebi te sɛ swimming pool ɛne baabi biara a wode wɔn ho ɛbɛka obi no ɛnya deɛ a ɔmo bɛma ɛho kwan nanso wowɔ ho akwan sɛ wobɛtumi ayɛ sports a ɔmfa wɔn ho ɛnka obi anaasɛ wone obi ɛnkɔnkɔyɛ sɛ wokɔtu mmirika abɔnten wakɔ wɔn nko na woyɛ deɛ a wobɛtumi ayɛ but bibi biara a ɛyɛ group sports biara no ɛnya deɛ a ɔmo ɛbɛma ɛho ɛkwan. Per le scuole secondarie di secondo grado, quindi parliamo di licei, istituti tecnici e professionali, incrementiamo la didattica a distanza, almeno nella misura del 75%. Incentiviamo ulteriormente il ricorso allo smart working nella pubblica amministrazione e lo raccomandiamo fortemente, per quanto possibile, anche nelle aziende private. E in particolare incrementando lo smart working e anche incentivando il ricorso per le scuole superiori della didattica a distanza, confidiamo di alleggerire l'utilizzo, l'afflusso nei mezzi di trasporto pubblici. Senior high school ɛyɛ SHS no ɔhamu ntikyɛmu aduoson enum 75% no aban ne sɛ ɔmo bɛbɔ ɔmo ho mmɔden ama ɔmo asua adeɛ ɛwɔ efie na obi biara ɔyɛ public work no ɔno ɔmo nso so no ɔmo bɛyɛ smart work ɛba kyerɛ sɛ ɔmo bɛyɛ adwuma afiri fie ɛno nti no aban no ɛde akonya wei sɛ nso ɛsrɛ ama ɔmo nso so ɔmo yɛ private work sɛ ɔmo ɛnyɛ saa adeɛ no ebi ɔmo ɛma ɔmo nkorɔfoɔ ɛnyɛ adwuma ɛmfiri efie na adekoro nti a ɔmo pɛ sɛ ɔmo public workers no ɛyɛ adwuma ɛfiri fie na student nso mebree ɛtena fie esua adeɛ no sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a public transport no enipa mebree nkɔforo. Non abbiamo introdotto un coprifuoco, è una parola che non amiamo,
ma rivolgiamo una forte raccomandazione a tutti. Bisogna muoversi solo per motivi di lavoro, di salute, di studio, di necessità. E raccomandiamo anche di evitare di ricevere a casa persone che non facciano parte del nucleo familiare. Aban ne sɛ ɛnya deɛ a ɔmo de policefoɔ ɛba bɛgu ekurom ɛnya deɛ a ɔmo pɛ sɛ ɔmo ɛyɛ saa ɛno nti no sɛ wopie a ɛwɔ sɛ wohunu sɛ baabi a wokɔ no ɛho ehia wokɔ adwuma wokɔ akɔhwɛ wapɔmuden anaasɛ wokɔ akɔsua adeɛ naasɛ adeɛ no akɔ akɔyɛ no ɛho ehia paa ansa na wapie abɔnten mɛmma obi biara a ɔnyɛ wabusuani ɛmba ofie. Questo è un momento complesso. Nel Paese c'è anche molta stanchezza. È una pandemia che ci sta sfidando duramente, provoca rabbia, frustrazione, sta anche creando disuguaglianze nuove che si aggiungono a quelle già esistenti. Ci sono fasce della popolazione più duramente colpite, persone meno tutelate, che non possono contare su uno stipendio, un'entrata fissa. Sese kronimu ayeden na yadeɛ wei sɛ nso so challenge kroni yie paa. Yareɛ no de abufuo, yareɛ no de ahokyerɛ, yadeɛ no de kwadaa na aba bɛgu kuro no so nti ama nkyekyɛmu kakra ɛba aba bɛtɔ temamufoɔ no so. Yareɛ yi ama ebimu ɛho ɛkyerɛ wɔn na ebimu nso so enya ayarehwɛ ana ebimu nso so wɔ hɔnom a ɔmo nya sika biara ɛmma fie bosome biara. E mi rendo conto anche dei nuovi sacrifici che stiamo chiedendo soprattutto ad alcune categorie. Penso ai ristoratori, ai proprietari, ai gestori di palestre, di piscine, penso agli artisti, ai lavoratori del mondo dello spettacolo, ma anche ai commercianti e agli artigiani che stanno risentendo del calo delle vendite. Abane so se onim sacrifice a enipa ɛyɛ ɛwɔ kuro yi mu ɛnkanka ne wɔn a wɔyɛ adwuma ɛwɔ restaurant wɔyɛ adwuma ɛwɔ bar ɛne wɔn a wɔyɛ adwuma ɛwɔ cinemas no onim sacrifice a ɔmo ɛsan so ɛbɛyɛ biem aka deɛ ɔmo adi kan ayɛ dada no ho. Non mi piace fare promesse, piuttosto preferisco prendere un impegno a nome dell'intero governo. Sono già pronti gli indennizzi a beneficio di tutti coloro che verranno penalizzati da queste nuove norme. E devo ringraziare in particolare, oltre che tutti i ministri, tutti i rappresentanti delle regioni, tutti coloro che hanno lavorato con noi, ho incontrato anche i capigruppo di maggioranza e opposizione, ma devo ringraziare in particolare i ministri Gualtieri e Patuanelli, perché nelle ore in cui lavoravamo per definire il piano delle nuove misure, loro ragionavano già sulle nuove somme da erogare, sui contributi da erogare a fondo perduto, lavorando con le medesime associazioni di categoria. E io stesso dedicherò questo pomeriggio per sentirli e rassicurarli. President ne sɛ ɔno ɔnhyɛ bɔ na mmom ɔde dwumadie ɛɛto ne ho ɛso. Ɛno nti ɛwɔ aban no din mu obi biara a yareɛ wei sɛ ɛbɛha no aban no asiesie biribi sɛ ɔde ɛbɛboa no. Na ɔda obi biara nso so ase ɔda obi biara a ɔma no ideas ɛnkanka ne opposition foɔ no nsɛm a ɔmo ɛka kyerɛ no nyinara no ɔda obi biara ase ana ɔda ne ministers nso so ase ɛnkanka ne ministers mmienu a mmerɛ a ɔmo ɔno president ɛne ɔmo aka no ɛdwene ɛkwan a ɔmbɛfa so ahyehyɛ nhyehyɛeɛ de ama ekuro no na saa ministers mmienu wei sei baako a yɛfrɛ no Patuanelli ɛne baako nso so yɛfrɛ no Gualtieri ɔmo mmienu na ɔmo dwene ɛkwan a ɔmbɛfa so ɛnyɛ sika ɛde ayɛde aboa amanfoɔ. I ristori arriveranno direttamente sul conto corrente dei diretti interessati con bonifico bancario attraverso l'Agenzia delle Entrate. Come sapete è un sistema che abbiamo già usato, tra quelli sperimentati si è rivelato particolarmente rapido, particolarmente efficace e in particolare quindi arriveranno nuovi contributi a fondo perduto, ci sarà un nuovo credito d'imposta per gli affitti commerciali per i mesi di ottobre e novembre, verrà cancellata la seconda rata IMU dovuta entro il 16 dicembre, verrà confermata la cassa integrazione, verrà anche offerta una nuova indennità mensile una tantum
per gli stagionali del turismo, spettacolo, lavori intermittenti dello sport e offriremo una ulteriore mensilità del reddito di emergenza e misure di sostegno a favore della filiera agroalimentare che risentirà ovviamente delle misure che impattano su bar e ristoranti. Se obi biara ne ho ewa kodimu no aban na rankasa ebe sende sika ese efata no e dia begu na account mu enye se obekọ akwakọ busa ebiem eno ntine se de omusi efa so etu amanfo ka no omahunu se saa kwan no lara eso eye eno ntine saa kwan na no befa so e de etuatua obi biara eka na bia omohwe kroisika so aye from agencia de la entrate no omo ena ombeye direct ombe send sika no aba obi biara account mu se wa han dan ede eye adwuma omo ewo bonus na se omo ewo sika omo ede beboa na ode atua saa o rent no eto a yetua ewo edan a yato eso no aye friend imu no nso no omo atwe ekwakire anase omo asuspend aban no ebehwe se sika ye freno kasa integrazione ananze obi bia oye adwuma na adwuma ase ne ye deboa no saa sika no so ombehwe na omo aye enema eyie aban no ewo sika edema tourism ene art and culture ene wona omo eye sports nyina aban no so ewo sika edema womo so so a omo ye enfuomu enwuma nso. In questo modo chi sarà costretto a sospendere o a rallentare le proprie attività a causa delle nuove norme potrà giovarsi di un sostegno economico che gli permetterà di affrontare le prossime settimane. Obi biara yare we say ntino wadwuma ebekọ fom anase sika eba wonsem ebekọ fom no aban ne se owo nhyehyea ode ebeboa wonso. L'Italia, proprio nei momenti più difficili, riesce sempre a dimostrare la propria coesione e la propria forza. Se in questo mese di novembre rispetteremo tutte queste nuove regole, riusciremo a tenere la curva epidemiologica sotto controllo. Riusciremo così poi ad allentare le misure e affrontare dicembre e ci auguriamo le festività natalizie con maggiore serenità. Italy eyekura omo ehu eden na abrenya ranzo no mo kire omo ebobre elunti no se yenyina ye bebo ye homodin na ye di saa enhyehyeye we se so ewo November bosom emu dia ene December aban no ebetete enhyehyeye no so se de ebe ya ye betimi adi bronya ene New Year ewo enigye emu. Ricordo anche che la Commissione europea ha stipulato vari contratti che prevedono già a dicembre l'arrivo delle prime dosi del vaccino. Se questi impegni contrattuali saranno confermati, potremo intervenire subito per distribuire i vaccini alle categorie sociali più fragili, agli operatori sanitari che sono più esposti al pericolo. European Union sign contract ebetimi amayensa aka aduro a yebetimi ede akon saa yadre we se na se bibia ekoyie na se yensa ka aduro na yebedi kan ede ama wona woyare na yede ama doctors no fo nso a omo edi animu esa yare na afi yacheche ede ama krono mine nyina. L'Italia è un grande paese, l'ha dimostrato ancora una volta la scorsa primavera, quando si è ritrovata ad affrontare la fase più acuta della prima ondata della pandemia. Ce l'abbiamo fatta allora, ce la faremo anche adesso. Un paese che è grande una volta e grande deve essere grande sempre. Grazie. Italy for echere omo ahoden abrene nyinara na menim se saa abre we se nso ne besan so akere ya na ahoden biem eno ntino medamase.